no me wo so bi ni se me yire no enua baako efre no se onfa me picture mara no mfa nkọ baabi me yedin man kasa eti ade no to na etokoso oba no otimi chene tenase etunufo ba moment a ni sister no be frɛ no busuafo no bi be frɛ no na na adwena sa asesa onfa no be picture mara no mfa nkọ baabi 2 wo me sa akọfa ne phone ade me yire amene nti ofa me de me so me fa ne de me sa akọfa phone no na mate se ni sister ba akọ afrɛ na ka kyerɛ nse me de na kọ baabi si enkuku no me de na kwaji sika duro ade me mani nyina aka ho nti efiri sa da na ekọ na wo tie kọ no se me babi yale ana se bibi yale a ontum di kan fa no kọsofo bi wo na okọ baabi no sofo ne se me de me yire no a picture akoto baabi yeso odifo bi e frɛ no odifo kwa bransi ama menim baabi a wo TikTok na bi ama hu so wona nam ho pen Ajagurajah asem na wo kai Ajagurajah na awurade nhyira me de oba na me ma tiska ware ni picture akoto Ajagurajah ho se me de ne kwaji sika duro Abusia awarefo mienu bi a wo mo ekon ntokwa entokwanim ama stray bullets bi atu akobosofo bi na etokobosofo ben ya eyesofo Ajagurajah odifo kwabnesi ama wotini be bi dwene ho eno ena awarefo ntokwai ama mu stray bullets akwakoka na ni nyina ne se abrante kyerɛ se ne yere no ebo ne so bo se ono abrante ne kwa Ajagurajah ho de no ono ene ne mma akwakogi sikaduru na no na mafo ebisa se so odifo kwabnesi ama tiwi oye sikaduru ana so pay ena ne na ware ntokwa akwakọ fro so for yotini be bia odwen no ho ebusia ensam no de emu do pa na meka wo se me de ensam no ba bro ne mo cake center ana so masene mam de ensam no nyina ebro cake center se akamreti awa bi no de bosome class no ahyehye so cake center se bra na fa bosome ba kope ebesua se ne etu cake se ne yedeko obutu dance man most holy heart school no one ne edi enhwani mu free cake center e wo 0554640187 0554640187 quantum na quantum a wo discount be food cake center twen wo abusia abrante bi a oye driver ni a oye okwa anwea car ni bi ena ode na kosem akwakoto otek fm enim na nakosem ni nyina ne se one ne yere enete ho a omabobere monye baabi di omutiato na entokwa ba mu se ne aware bia entokwa epeja wo mu no na entokwa ne ba ya asema na yere beka kye ne se ani oye ni nyina wo mu de na wo ya ne yere na ekire se ono abrante no akodifo akwabnesi ama wo ede ono ne ma ekwa akodi sikaduru se obeku oba no ene nkwala ne fi wiase ne wonye sika edi de na no na mafo bi se odifo kwabnesi ama tiwi oye sikaduru ana wonye sikaduru ene na se ensam no se ne ekwo odifo kwabnesi ama wo so ba bontin wo na obeyi ne hwanom yehu se oye sikaduru ana se onye sikaduru abusia video se kan nsem hu ni audio sa e kan nsem no ho ese se ode waso ni wani ebehwe ese se metena na meka cho na ebe kwa ko video na ba no se ne obehu video ni bia ya ja comment wase ho aha e too much gh ya subscribe on suma page we na mi adoma no so ama upload bia onsa etimi akabusia kwai ni enkotie senya papai ede na yere ne ma ekwa ko sikaduru ede na de wa manim ha nya abotra na bo amane na mentie ekwa aso nana medase me driver ni amewo anwa kwanta na mawale oba bia menene tie ben ya fidie no target nie ewrade adom ya ye ba bia ewrade aboa ye enya ba bi di trato na nansen enoma bi ekoso wo fie na medwene ho amente ase me yere no o fa me phone me so me fa ne phone mente me ho ase kakra ba na nansen me kofa ne phone no ena mitie enoma bi e wo so na me hwe enoma na e wo so na menkwa na omade to chacha menkwa na omade to chacha enti me fra oba no ade ne tenase ede enoma na ne woso nana bera ase enoma e woso bi ni se me yire no enua baako efre no se onfa me picture mara no mfa nkọ baabi me yedin man kasa eti ade no to na etokoso oba no otimi chene tenase etunufo ba moment a ni sister no be frɛ no busuafo no bi be frɛ no na na adwena sa asesa onfa no be picture mara no onfa nkɔ baabi 2 o me sa akɔfa ne phone ade me yira menene ti ofa me de me so me fa ne de me sa akɔfa phone no na mate se ni sister ba akɔ afrɛ na ka kyerɛ nse me de na kɔ baabi si enkuku no me de na kwaji sika duro ade me mani nyina aka ho nti efiri sa da na ekɔ na wotie kɔ no se me babi yale ana se bibi yale a ontum di kan fa no kɔsofo bi wo na ɔkɔ baabi no sofo ne se me de me yere no e picture akɔto baabi yeso odifo bi e frɛ no odifo kwa bransi ama minim baabi a wo TikTok na bi ama hu so wona nam ho pen Ajagurajah asem na wo kai Ajagurajah na awurade nhyira wo me de
oba na me ma tiska warren picture akoto Ajagurajah ho sem de ne kwaji sika duro adwene ho amenti ase efiri ho no me ho kan ni suban sesa o kasi ya wosisi o kasi ya wosisi ana ya sa ka chen se on fan picture mra na no me dwene ho amenti ase picture na wo de kɔ no minima de kro kɔye nipa de kasi yemfa na yetu na yese me fa picture mra ada se me kɔbɔ paa me akun ana se me de kɔye oduro na bibia to no wawu na ne sister na wo kasa na kwabnesi ama wonye skeduro untumi nya wadwuma nko nya nko so a osi skeduro kwabnesi ama Ajagurajah nam ho no wonye skeduro enti mu amunim no mo nhye ne nso to aso meti o eti me sa fa ne fon me kɔbɔ no ma e wo sutie me fa fon na mi aso no na mate se ni sister kora na sa ka kire nse onko tete haba bi ma yusu no fie o na onya yusu sa haba na 3 days time me ama sesa me no ma firifie no ma fa fie no na na boro me adwene ne meti ase so me sa fa fon no me hwa na sofo bi nso afre no one ni sister koro ya sofo na afre ne se edia na wo fie ho a wo ye na wo se onye bibia na sofo no ka kire ne se ebe ya won sesa ne no ma firifie no wo ba bewu ana oba ni busa ne se edia na waye ntia wo ba bewu na sofo no ka kire ne se ukunu akwaji sika duro na opese wo de wo ya sacrifice na sika ne ba nti be ya sesa no ma firifie o wan sesa no ma firifie o de we amisi kan se no si a obehu anse wawu na ade ba kwa me di me yere ho ya ne se ho anu atem he na se ho mi gidie nyina ni gidie wo ma mi nyina ya de afiri ho no atem he eti ade no to na etokoso me dwene ho amenti ase eti me hwade yakona mintimi me hwe information ni sister ede ma no na eboro ma adwene na meti ase so enti akwa ni mu se baabi asem na duru no ebe ya o mu ntwa so no bia mfa na som die because be ma wona meti a yesi fam picture bra utimi fa picture no ede ko ni sister na fra no se ye hia ukunu picture no ana o se dia wo me phone no so ye ana passport picture ye ana o se passport picture no eye ana oba ne ka chen so anu de obenya bebre passport picture de mi wo bebre ho nto de beba tinana oba me ne tie na obi ka se fa picture bra na utimi de picture no ko si amebo pa nkumi o si adomi kwa duro so akoyam jimini o so kotum aduru amama wu eno mente ase ena me de abedan no abedwafo se momoame na sofo no so a o ka se me makwaji sika duro ba bia me kwaji sika duro yem frɛ sofo no no mla me kyerɛ se bia me kwa ana wada woroma wo ya panyini de minu so odifo kwabrasi ama wo ne number na mom yem frɛ difo kwabrasi ama Ajagurajah na ba bia me de me ho kani me yire picture beto ye se me pesa me de kwaji sika duro no o mekyerɛ wo meyi ne ho ano na me ho nsan because me ma no ahohye kura ka o ma na ayem paebo inse se akura bi yale ya de ne be call hospital no na ya frɛ obi so o mebɔ mpae ma na ade ya me de me kwaji sika duro nana me ba ya mama ne nyina ni se me de abedan mo nka bi ma me okay afei ma me nhwa de bi o yere ye frɛ ne sɛ e frɛ no akuya mama de amama ono nso efiri anwan kwanta ho e bi e ho na me ne nyina si dan na yete wo firi he me firi twini ase trade e chiri ha e no oba ne nso firi he beda ase ufiri mi kurum na wokɔ next time na wokɔ oba ne kurum beda ase okay sa ni nua ba kro na wote se oni ni di sa nkomo kro no wo nim nua ba kro me pa cho mi ni no me yere panyi mi ni no ono ye o yere akua maama ni nua panyini ye friend say amajewa no ono wote he me pa cho wote nkuransa kotwi nkuransa me pa cho wa ware me pa cho aware di minim onware unnim ana so onware no kwasem onware me pa cho o ne o yira wo mamu say me pa cho miensa okay wo ni amajewa no montem te sen me yire panyini no nana onye me bone me so me nya ne bone basa bia ni minini mienu ntem me yire panyini no me di buo ni ani dia ese bia ye de ema no ono so di buo ni ani dia ese bia ama me ba me ntem ho ase kakra ba yi e na ono bo wura mu ni nua ba na ye ko se yesei kwotete haba we be ye we no obesesa ne no ma afiri 3 days edan amasi o anua ka atwe ni hu wonam bu sise de na wubisa no ehu papa we yesi na awurade adom aboa ya me yesi dan na me nya baabi de etrato a onkwotete haba ma yisu na me sesam no ma mfiri fie na mo mfa fie no
nana saa nana ama agye wa ka kyerɛ ne nua ka kyerɛ ne nua ama no sɛ wonyɛ o kyerɛ na haban a wonkɔ tete emfa megu gyem ɔmɛyɛ ne fie hɔ pɛpɛpɛpɛ sɛ na wo tu gya wo fie ne same no man kɔ 3 days time mɛse same no man kɔ wote ni nyinaa me woni nyinaa bi okay afei me yɛnhwɛ mepɛ sɛ mehu sɛ ɔbɛyɛ biribi wɔ fie hɔ meedi adanseɛ sɛ afutu a ne nua ama agye wade ma no wati anaa meda ase nana mewɔ picture bi wɔ me phone no so kɔɔ na ɔmu yɛ ɔdi onum no ɔka kyerɛ ne sɛ wɔde gallon bi asi ne fie hɔ nti wɔnkɔ nkɔfa ne wɔntutu wɔyere bi hwan de asi hwan fie ama agye wa ne de asi wɔ no no hɔ nti mo wɔ saa gallon korɔ no momfa nto so ma me saa gallon korɔ a owura yi ɛka sɛ ne yere akua ama ɛne ne nua ama agye wa nkɔmɔdie ama agye wa ne ka kyerɛ akua ne sɛ wɔde gallon bi asi ne fie hɔ nti wɔnkɔ nkɔfa nyɛ dɛn ɔyere wom aha ɔmfa bi mɛpete pie ɔno ɔmfa bi nwale dwale nkora no odwale a ɔmfa bi nhohoro no ho owi a mɔmpepa no ho na nam saa yɛ so mimi hu no kora meyɛm bɛhyehyɛ me na masesa me na ɔma yɛ dɛ afiri fie ɔno mafa dan no ɛnam ɔyere ni nti enti ama gye wa ne tu ne nua ne fo sɛ bɛyɛ a ɛnneɔma ɔbɛyɛ no nyinaa bɛma wo afiri fie hɔ na ɔma fa dan no saa pɛpɛpɛ okay to aso enti mehu sɛ wɔkyerɛ ne nɔɔma wɔnyɛ sie no na ehu abɔ me nti efiri ɔnom nso mentimi nkɔ fie because obi a etimi ka sɛ fa picture bra na de kɔ tete ahaban wo ebeyisu na wɔn sesa nɔɔma kɔ na woyɛ ne de mebɔ hu enti gallon ni nie mekɔ ne si ne table ase a wɔyɛ no nti me fa ade ka mekɔ yiyɛ no metie record ne wia na mebɔ wura ne den wɔ nti mehwehwɛ baabi ade no nti mekɔ yɛ ne si wo se ya ɛna ma mebɔ hu ɛna megyae domu yusu ya akɔpem sɛ ade no yɛ dɛ ɛsan yɛ enti na yɛ ma nti me kɔ hu ya menya me de ne phone me sɛ me yere me mia ne phone no so ana me kɔ hu sɛ saa asɛm wei ɛna wɔka nti me nso me kɔ hwɛ na yɛ wɔyere we pɛpɛpɛ ne si ɛdam wɔ saa ne teɛ wei nko a wei me hwehwe maso sɛ nkɔmɔ bi saa ntumi nkɔsɔ enti sɛ ne ɛyɛ ampa sa akɔsɔ deɛ a atiefoɔ moma yɛntie ne ɛnyɛ analysis of it moma yɛntie bi abana why ka tire ga da bai ya da yana na cikin ya an ke ni 3 days an ka wannan pa kene ne ya do ju enya ma wo wanga sa ba wuro ya ma wo da o kale ka si a da wa so ya do ko What son I say to ma de ya ya kan wani ko do ya much and now one in pen so bi an yes free don't tell them because ya ja haben bi di ma pe de anya bone oye ya wa be mi bi ya be mo aso mesi ya so fun we Ondo ko bi no so de ere na ko bi o de ere am ko bi ta no ejo no di mu ntinti man ko ta ere am ko bi ta no ono ogu no kora ni bi a pele so okay na ma ti tanu de ye nya na o kura na je be so ka se o ya ngono ayo na na pe so ma wo yeah dan ten se no obi bi e do ba se eso de beg na ka so ma be kwa police station no wa kwa ongo wa na o de wo mini ya na so kwa bi ni able wo ne na msi obi na me ba ho okay ko bi ono kwa bi yes the change na this is ya me nyaka na o ya na yaka ni ma ti o ko na ko an ya na wa so ti so na wo de that's any one time pa no ofre no wa na wo bi da na enye ko mo se pe na be sa si ene bi so ene bi ayi se afuo mo ne me menda ne de ko me menda so la
Oba order na dey na me so me da me dey man up me nim dey wa pie ko nti aduane dey ene say na menu so fie owo fie dia me nim dey obey please say yin na me man aduane because me man me nya ntokwa na me man bi we ni nti no say na me ha pie ko e ka sa ye ne me nda ne dey ko me nda so la Oba order na dey na me so me da me dey man up me nim dey wa pie ko nti aduane dey ene say na menu so fie owo fie dia minim do be please say yin na me man aduane because me man me nya ntokwa na me man bi we ni ntino say na me ha bi ko e ka sa majro ya ka sa wi a me ya nta nya makasa na ko ta na o we ne ye bra sofo kro no ba mu no e ho na kra kire se mu abem Papa me no ka san pa cho mi ti adaro mo ya ka sa wi ana se wi ya tan na mo yi ni wi a ko ni ama kakra na ko na o ti ta mo kakra be na wo ti bi anza na be sa ko pak ni ya ko pak enya za Papa me no ka san pa cho mi ti adaro mo ya ka sa wi ana se wi ya tan na mo yi ni wi a ko ni ama kakra na ko na o ti ta mo kakra be na wo ti bi anza na be sa ko pak ni ya ko pak enya za ya me ka ni se ya bi algo fa di agro so do wana ta me me na pa cho only thing I mean to catch up for now and how many years papa me was 34 years papa na die be pa na antimi ni mo etimi yes ani ma papa me ti azie ukro na pe ne boni edi o pe ni sika bi edi aje na mfa na se ni ho atire no no pe sacrifice aye nti me from wani na o wani na o nya bo transa ene ne nko ene ne like ene ne ye lemo mengazi jawari o ene mo ni mu yai katre ko transita mo katra ko ni sana ngaza o se yende ya no atate kakao anu kanya papa wanda ni be na so da be ene frau ana ya we so wa fo ba ko so yende ya we Talk out in your quarantine, my being hope. Count in your friends, so that the actors are who are nothing other for them more in the slow. And what yes, what you say, yes, since they be other places, the old place for right, no far, because only some more can the Baba has a little bit some directions in the amount, and the hotel is a more crack. Me menda ne die ko me menda so na oba order ne de na me so me da me de ma no pe me ni me de wa pie ko nti aduane de